Efua brako de krata ekoma Kofi Brenya. Kofi Brenya akokore no ama afia edikan no atwam. Aka emfie mienu na wawie. Efua brako nso na aka no afi baako na wawie enson. Afei na okope na dwuma ayo ewa yaresabia. Ewom na ompene akwase agye asiwasi no so. Yei ena master ehunu ya okwakan ye no. Akwasi agye nko a ena na otua. Eto da bi mpo a opani Kofi Nyame etumi esoma afua ema okogi sika ewa akwasi agye ho. Etese de wodi sika bi ama no se ovensie no. Ebra Kofi Brenya efiri college eba akwama edikan no. Na afua enya ma asawachi. Ade bechi ama Kofi akoro ena afua eni twa ne so. Na ebeye afi eni akire ene no a afua ehunu Kofi. Nenso sede na Kofi eni master enam no nti wantimi ene no ankasa. Ade echi ya nso ena Kofi ebu na katemu okọ. Eda no anadwode ena sei anko afua eni so. Okakai ebra na osusua ene de na oyoyoyo nyina ena krokro enya nsa no osore etena ho na danfo nyakoa ena wone no eda enu nyane no okan se oh efua na adan we yare ana there be oh na adan me say minti ndao intina mi bisa o se adan we yare ana nyakoa me say Kofi Brenya ho asoma besi mitirimu bia me dampo a minti ndao me say senka me won taban te so okodi anka metu akone nchen dodo me say ma fene pa me ye me ho hua nyeye say no dotie na me nimu da na danfo nyakoa eti hodin ena wono so egu ahomekoko efua na nya wo ho nti na o ma me frɛ bosum ebo ni due yesi na nane ne mpanyifo ekan ya ma ne dane yo ya mefa kwan bia so mama san aka abo efua menstro kra na menya akwa menya kasa meboa mo ne de meboa mo sa okokwan mai pe chiro no ampanya akwa wakasa mu minye dukwa man pepepe de dikan ya meya ne se metchiro no efua emane ha se ne Kofi Brenya si bi pe wa asem ne de atemdi dio ni mo se ye dienyu o mane ha no kra no so be chiro ena modo wo ma wunti ntime mane ha wo kra wo dada udu kwa mai pe chiro no wodi enkomosa eyi adasuo mienu ansana wodeda ampa efua de ose eye woyo okọ school no a ana wotwere Kofi Brenya krata wotwere ewie ya atose wode be mane pe na okai se woni Kofi address yenti osan atwere na danfo nyakoa ewo se wachi ema wode Kofi address mane no wode krata no ebe mane Kofi no woye emfonyini fefe bi eto akiri Kofi insakae no na ontumi hunu de efire kire ha ana oboni trinko wase efiri kwaman na wan kra no troe ana ojama atwene so ense ojama de ese obansa no wokasa nyina na kodegifo no baako bi egina ne nkyɛn a Kofi ehunu no Kofi na onuma na edi nkomo yi onua krata bi amensa aka ena me di ho nkomo ebra wokasa no na otia no ohwe krata no mu pɛ ena onyinya nanim na danfo no se Kofi na dai afei na Kofi anwenwene ose onua me ye di chacha sa ena me ka kire ho adai obi ye de nani abewo so ana onua ja ode abewo so awi ode aba ode ne ho aba me kwa akoma pe mewie si onua na ababa we oje me nipa dadaada enam ne ho nti me maame efra abosom ebo medua se mpo a meken ma so kase bi abeto mawofo ene nkrofo pi ntem timene no kra twem dadaada ena hye onua
ende ono a sande abewo so ei ni onua hweni yo na duabo pa ba mu dia hweni ye pa na meka kire ho nya mane ha okra bibia be yi One nadamfo yi edi papa mu no okan ne krata no ebiem emu nsem no eye no deyie efiri eda no ekro no odi wo hu nkrata twere saa kosi se onya akoma biem kame ayese da na ohia se de nyaako ekaye no enam se de yehunu no emprenu nti kofi ehwe ne ho so yie se de bewe a obi nchi wonum ade ebechi ama kofi brenya akọ odwa no ena okọ de ota ne afu ahia ho ochele yie eye saa no se na enu abena ehwehwe no enu abena echini sa wachi kuro no fa nanso wa hu ne bai osan eko efie obedru ne fie na kofi abadada kofi brenya na hi na wokọhwe ya wa mama hwehwe wa belefeye maame man ko be bia me ko master ho ko master ho ben enye no na me firi ho be ya me ko ho ya bra mo mupuni maame me fi wo na me fa abonten kese mu wo ekohwade kofi brenya ube kume onipa na wan trefu sei na eno adema ye den wa ye den sen kofi brenya sa akoda ya ye tuatua woni no hoyi ana wo sa ne hihye esumasi meboa akoda be ho asem na okay maame enye afu anwanwa no na onipa maame wafra bosom abodua e won ho de mekope de won ho jo kofi brenya me da maka kire wo ma ne nyansa na jebum de oso mu a ompe obe bia sa won so no na so oso mu na so wankuwa eka ho sa ya se jebum ene nya no kofi empe asem tentene bia tienti okowura edamu edai ade echi ya ena tito okoni sukum kofi eko sukum no echere kakra ansana ne nsa eka afua ensa no ngoma emfitiase no emu nsem no eye no deyie nenso eyese ekwawie no kofi hu efirase popoi krata no fa binie medafu kofi brenya efi da yentem tete ya mebedru hei meninje da meda na ho adwen abesi mechim eba ne sa mintimi ndakra na ne eka chekra mpone se mintimi ndidi se aduane kama no pe na ennam so na mefe mamia besiri wona metene nchen no ekire se ebia na enyinsen nenso no ampo njindisa enti so wosaka krata ya bomodia na hia mekumase na fa me kwa asipitiri ne yemfi menhwe bomodia na bra memrinde ya enchekra kofi ekan wieye no na ogina ho koni osi asemni abofra ya bono me hujia onipa kro ya so na koseje esinesi wai onipa yensu pemedada ena enyo abase na nanso amehwele nim esu a nesu beba nso etietia me obaye ho mentna wo ema bedrubi embedrumi ansa na mapedru owobosi akra o se mebo na mekohwehwe se na ewoka no ewo mu ana jama wa feminti no wotro me sa akratai kofi edwene ho ekọ akiri no ohunu se oboa anko wontwe ne se omre kumase efiri se wontwe no sa bida sa krata no emu nsem edi puni kese ebetu kofi etirim okọ edan mu a ontumi nda se oma enwoma so se osua ene na asai kura afei na ne so eti fon na ofon teacher ni bia ebehuru kofi no kofi na eden na ehawo teacher she hame ebra na danfo brebuo bi ebisa no no
ɔkan mu nokore kyerɛ no ɔkyerɛ Kofi akwan a wɔmfa so nyinaa. Afei Kofi asi n'adwene pi sɛ ɔbɛkɔ Kumase akɔhyia afua. Ɛberɛ a wɔde bɛkɔ sika a wɔde bɛtua kaa nso ɛwɔ he. Sɛ ɔnya sika no bi mpo ɛkɔ na sɛ nyinsɛn no ɛyɛ ampa a sika bɛn ɛna wɔde bɛtɔ durama no. Na sɛ wɔnya sika no bi mpo a hwan ɛna ɔbɛhwɛ no ama wɔhunu sɛ ɛyɛ nyinsɛn ampa. Ɛbaa saa no sɛ adwene wei ɛbɛsi ne tirim a na wayi ano na foforɔ abɛhyɛ mu na wayi ano saa. Anadwo akwantuo bi dabi memenda anwummerɛ kɔdegifoɔ no nyinaa ɛkɔhyehyɛ skul adan mu sɛ wɔsua deɛ. Anka memmereda deɛ wɔde gye wɔn ani. Nanso saa bere yi ɛna sɔhwɛ ɛyɛ duru so. Enti na wɔde agorɔ no ato nkyɛn esua wɔn adeɛ. Wɔhyehyɛ adan mu hɔ a ana wɔte sɛ adɔma ɛwɔ soɔ. Saa ɛdɔn no deɛ na wɔtene daa ɛwɔ skul hɔ nti obiara anwene hwee ɛna okɔhyiaeɛ. Oduru wɔnom ahyia dan mu hɔ no na masita ɛne n'akyikyafoɔ bɛyɛ nsia ɛtete hɔ ɛtwɛn wɔnom. Na nwoma kɛseɛ bi a askulfoɔ no nyinaa edi wɔ mu no nso ɛda n'anim. Ankyɛ ana wɔn nyinaa ahyia. Masita ansɛ brɛ koraa ana ofiti aseɛ ɛbobɔ wɔn din. Ɔbɔ wɔn din a na oni no asɔre gyina hɔ agye so. Na wafrɛ ɔfoforɔ na wɔn nso ayɛ saa. Wɔbobɔ edin no maako saa ɛma ekoduru Kofi Brenya so. Kofi Brenya di ewuo. Afei na ɛhɔ ayɛ huhu. Oyi kɔhwɛ oyi anim na oyi akɔhwɛ oyi anim. Master eyi na hwehwɛniwa ɛma ne mu so. Ɔtwe ne kɔn ɛhwɛ asuafo a ɛtwa hɔ ahyia no mu. Obɛteɛ na obi ne obi ɛde wɔn tiri ahyia mu ɛde wese. Obɛteɛ na afoforɔ ɛde wɔn tiri ahyia mu asi wɔn ase ɛkasakasa. Afei na Master ehunu sɛ Kofi eni hɔ bi. Ɔte ne ne ebisa sɛ Wan na wehunu bebi a Kofi Brenya di ewuo hyɛ. Kwekwedu sɛ wadamfo no ɔwɔ he. Masa, ipacho mi hu deɛ wafa o. Master ehunu sɛ Kofi Brenya eni hɔ no. Ne bu efu yie. Wɔde na hwehwɛniwa ɛto hɔ ɛma ne mu so. Afei na odi akɔneaba ɛwɔ ɛsa a ɔne n'akyikyafoɔ no ɛte so no so. Ankyɛ ɛna ɔsan bɛtena aseɛ. Ɔka kyerɛ teacher baako sɛ deɛ Kofi hyɛ biara no ɔnhwehwɛ no ɛmra. Ɔsane ɛdane n'ani ɛhwɛ askulfoɔ no biem. Ɛyɛ oni hɔ amate. Na sɛ muhu na monse ne sɛ mehwehwɛ ne sisi a ɔmbra. Collegefoɔ no ɛde kasa waya saa efiri ɛdan mu kɔi. Osua wɔnom adeɛ wie a wɔde daeɛ no. Teacher baako a ɔhwɛ wɔn so no ɛkɔ hɔ. Okoduru empa Brenya ɛda so no ho no. Ohunu sɛ ɔda ne mpa no so. Wankasa. Ɔhwehwɛ hɔ ehunu sɛ obiara da ne mpa so. Na wɔnom fankɛseɛ no a adedanti. Wampɛsɛ ɔbɛsɛn wɔn na. Ne senti no. Teacher baako ɛkɔ Kofi Brenya empa ho sɛ okobisa no deɛ ɔkɔyɛ. Ɔyɛ sɛ ɔsɔ ne nan apusu no. Na ne nsa akosi adeɛ tofo bi so. Ɛhɔla ne yam ahye ne pram. Ogyina hɔ kwansini. Afei na wasɔ ne tiri. Ɛno nso tofo saa. Afei na wabie so ntoma. Ɔbɛhwɛ a nsumie ɛne ntadeɛ na egu hɔ yi. Sɛ onipa etui sɛ ɔmememeyɛ ɛne ɛnɛ. Afei deɛ teacher baako ana atɛ nano egyina hɔ yi. Ohunu deɛ ɔnyɔ. Asɛm no ahine no. Ahan no. Adu sei. Sei. Ana mo yɛ di dwane free college ha da yɛnkyemu. Ɛyɛ. Mɛbɔ master amaneɛ. Na Brenya no wɔ hin. Teacher, minim deɛ ɔkorɔ. Wonim deɛ ɔkorɔ sɛn. Ɛnyɛ wo na wohwɛ wɔm so. Teacher, mepa wo kyɛw wankra me. Na ɛyɛ teacher baako sɛ Jama collegefoɔ no panin no ɛne Kofi Brenya hyehyɛ ho.
wonim se enya den a Kofi Brenya adane ne ho nanso ekwan a ofa so edada wo no ana na wansre kwan no ha no yi de okan ne se Brenya ba fa no bra me ho ansana me de no akọ master ho teacher ba ko ekobo master amane se Kofi eni ho no master ebufu yi college fo pani no adwen ye no basa onwunu ekwan kura odi asemi befa so ama atwa Kofi eye abofra bi a obomoden na osan enim emirikatuo ene borbo yi afei sede master ene teacher fo enka ye no epe na asem fa no na eye wonwa enye yenum nko a ope nipa asemti ena kwagifo no nyina nso epe na asem adu sei ete ho a wose Wiala baba ala taramin ena aye college ni aye wade a o ka kire master na aye den ko ka kire teacher ni e we na aye asem die ema master eni breye eni se eya enkrofo efiri krom ho ekobo no amane se college fo no mu fa kese no a etai dwane ko krom anadwo master enim se wona wo ne suku mu ho no enye emofranti wampe emua nanso sede na enkrofo etaka eho ensem ekrum no na esese osia no efiri se na college no eye foforo ewo odwa se master besia no ana wonsia no ena baba alata ramin ede ne de ebebom saa anadwo no o kire se anadwo no na woni akontifo pii etu kwan efiri odwa akonkran loli no eduru college nkwanta no so pe ana obigina no na oni enum cigarette wo fro ka no pe ana oba bi ebeka se na ora ade ba so so cigarette de ebe han o Kenkan Me o Kenkan Me we kakrebi na mechi Kofi ankasa enim cigarette nom nanso obuapa ennom se de bewe a obiara entumi hunu se woye college ni ehora na wode fa ne nan ase se odum no Kenkan Me o Kenkan Me Kenkan Me o Kenkan Adom 106.3 FM so enie na Yasi asemu penipo asemu penipa nipa ne penne ho asem Apostle Adu say ewa ha Gospel Power Light Ministry ono na ye founder Saso na dikin ima Apostolic Church of Ghana embejwa mu akwa baby we na me asem na je me nsem abomi pusa esha ase asa agragro empanyufo hu kan ye abna bragu ne papa sade wosi kan se mempesa wo be se me ba no mempesa wo be se me ba no ebe wi se na ne suku antimi amaso eho anibre emu duabro emu ntam ka na so ne nyina mu enkwada ye ntie eno no ya na eyedie nti na yetu nipa fo a no se wase bia ka afutuo nsakra nipa je se sohwe na so betumi atie afutuo no watwe ho afiri sohwe ma me sha se emfiri so apostle yo ansa otie story ya Brenya eye nipa afutuo ankasa no ene na abodo se ne Johnson bo akoko because o ya gudi a wo mu di nyina na ne maame atumi ehu se anamo amutu emfa de pama mempesa abodua dua so de ye bo a kire nsam ene doso obebetuma abodua ne ebe ya wadwe se dua na wabo no ya danne ekọ ba ya nane ne yi a ede o generation affect wo nyina na wabo modi na twe ho na baba we akwa asan ba asan de ne ho abebataw ye beba ye behwe eduabo nankasa eni ni nsunsanso
na sesei no ye baba duabo ne ne susu so sesei no afutuo no die nti na otu nipa fo wonti nipa ya asɔden ene ma nipa ye tuonfo a nipa wonnim se ade na yaka no ampa menko ho bato behwe no na akwakotum cause nipa aya asɔden to the sense eneya ade na sinu ene ohu se ede wo ha beba e cham from afasu kakra bia o na boycott no we de ntimi nya hwe we de atwam mama me firi ho no nko ede enipa se ne onyame bo nipa nkasa no wo de awure fire asan be kan nipa ho tinche na nipa awure fire ade enche woni musade a wo kon ya tunifo menko ho enipa de sa bo aponje wo de abo ponche ka chensen ko ha so ho ni me firi bai asemu apa na me firi na asemu aye kan sankanye asoden na nipa ya waman ma ye tie mu dodo na ye kristofo ye nuanom nkramufo ene asoma hodo kwasi ada ene kwasi nsore se wo kwasore nipa bai pa se wo prichi ye eso still bone down e do so senya asode ya asode edi nyame bo ade no asode na be bata nipa ama no na ese nipa nde nipa empanifo se onipa te se bode aye de to jam se one na da no jan with the twinkling of an eye be hu ani nipa fall ba brinya so ene ntro na wotwae na nso hu sunsanso na ma memba so diken yenhwe ababa wa idi anka brinya de na anka ne wura fie o anka wotene ba bi wo school ena ababa wa isi wodwene brinya ho da wonna ene so okotworo krata esa twe brinya adwene ebesi bone ne so eto da bia nipa na nya na adwene o enso ba hwe na bone na nkasa di nachi eno no eye nsɔhwe ana se eye de nya wafokaku ye chete wafokaku wo hwea ababa we ne nyina so de boss abra ne ya ne nyonko no na danfo no ka kire ne se on se ohunu se bibi koso na adwenem ena okohunu ka kire na danfo ne se me da menna no so dinti na mo no so me dwene brenya ho instead of so baka chere se wonnim pa se ya bodua to asam yi so nti yi wadwene firi ne ho but it asam ko se me kwan bia mafa so a mama muntem aye fan no maye kwan bia mafa so sa ntem fan so na de hawo ne be ba it is nipa no wo ye agent ya na so wo de nti wafa kwakwe me ka se sa asam to a ne wo be hia na wo beka wa asam a kire no no afoto de ba ma no ono na wo ba kire se kunhu anasa menkunhu same soya no pa menya asem na mebe wo fokweku mbe susu kire wo afoto wo de ba ma me no because ansa na mebo na ya training pa bebre ma ba ho na me jiwudi omo ya yonkonom ya me wogidi wo makoma se me kama asem kire wo a menya asem bi afiri wo se ma me tie abrante o school boy na mom de edu no se asem ne kodo agimfie ya sen asinesiwa ewo krom ha osikani ye sinesiwa ena de ekobenya so ya bodua nti twonwo firi ne ho yiwa adwene firi so emema nya na enka baba wo no behunu se ene kwa na mefa so no ye denje bia nka na ni beba no so but wa nya ne sa ena ono mom hye ne kutupa hye ne nkranse oh maboa wo ono no de brenya na wie ya abayi ono no de na wie ya abayi nti enye se afutu because na brenya no ono no wie free oni biso maguru na edu ne de wotie ne nkrata na okana ne yonko ne bisa no a oso ode ne ho aba ne no no krana ne wie free ono krana ne wie free eno o kacha na dan oh me di loto ababa wona nkasa de wa kofa brenya ne hawu nyina ye friends ababa woni na danfo no ono no ye kan nipa bebre wo hawu mu esan efutuo bia obi de man no ababa wona danfo wono ede afutuo ne maaye no brenya nso danfo no so ma na afutuo ya etienre afutuo papa ne bone ye beye dan ne yehu ne atwe ho ne ankoto amane mu mamema so apostle yo and for say afutuo nsakire nipa
and yes sɛ o anytime bia no wone panin nam na sɛ wantie panin a ɔhwe ase wo kwanti ade no enipa bebree ayɛ asoɔden to the sense sɛ wotu ne foɔ kyerɛ ne sɛ anammɔ wei ɛna bɛboa wo no ɔno ɛpɛ adeɛ a ɔyɛ a ɛbɛboa ɔno ankasa nti wɔntie asɛm ebi si wɔ bible mu ebi si wɔ bible Amon ɛne ne nua Tama wɔn a n'adamfo ɛbɔ ɔmɔden ka kyerɛ ne sɛ me pɛ sɛ me ne ɔbaa yi da n'adamfo ne kyerɛ ne sɛ kɔ ne kɔ da ne da hɔ yɛ te sɛ deɛ ɔyare kyɛ sɛ ɔne ma no akwankyerɛ no wɔkyerɛ ne deɛ ɔsɛ ɔnkɔyɛ ebi ne ebire deɛ no ɛna ɔkyɛ kɔ da hɔ yɛ te sɛ deɛ ɔyare ne ka kyerɛ ɔho enti enipa a yɛka sɛ yɛsɛ kyerɛ me ɔyɔnko na menkyerɛ wo suban nti nipa a wɔne ne nam ɛkyerɛ wo deɛ wɔ ɛde wobɛkɔsi daakye ayɛ sɛ obi a watu kwan kɔ aburokyerɛ so wobɛdi yi a wabrabɔ bɛsi yi a ɛgyina hɔ ma nipa a wokɔɔyɛ wode wo ho bɔɔ no sɛ wonyɛ yie so ɛgyina hɔ ma wo no ɛnti yɛtuufo na sɛ woantie a ka ho sɛ ɔpani a wadi kan no ɛsɛ ɔpani ɛna obi nya bi da kwara deɛ obiara yɛ bi da nti pani no nim anamɔ a wɔtu ɔpani no nim nea wɔyɛ no wafa mu bi wɔnim ne nyinaa kasa koraa ne ɛne a wɔne wadamfo no ɛkasa ne nyinaa no wɔnim nti yɛkyerɛ wɔ sɛ twe ho ɛfiri saa ɔbaa wei ho a wo sɛ medeɛ mate nanso memfa nti sɛ ababaawa no ɛtena ase ma n'adamfo no ɛdaadaa no ɛne ma a ɔsɔreyɛ ɛkɔkyerɛ sɛ lɛtɛ no ɛde kɔɛ nti yɛka sɛ obi bia yɛtuufo no afutuo obi ka afutuo kyerɛ wo na ana obi ka sɛ mo kyerɛ wo na ebia ɛmmoa wo ne babɛbɔ ɔkyena yɛnhwɛ ababaawa no saa meyɛ ne dɛ wokuhyiaɛ saa mmere wɔ no nso wɔne ne ho ɛsiane sɛ asɛm foforɔ na ɛbɛ akyiri yɛnhwɛ sɛ ɛnsɔhwɛ ba a ɛtɔ da bi a nɔɔma bi ɔayɛ ana akɔ no bible mu koraa mekae aberanteɛ yi a Potiphar yero sɛ hwan ɛkɔda ne ho adagya de kyerɛ no wɔ se menyɛ wodwane firi bɔne ho yɛbɛde yɛhu sɛ wei ɛde problem na ɛba ne atwe ho ɛsiane sɛ nnipa no bi anhu wakɔda prison obi anhu wabɔ fam obi anhu wadi dɛm yɛbɛda yɛhu sɛ wei yɛ san na mmom anya animonyam ɛsiane sɛ berenya kaeɛ no wɔde ɔhu sɛ ɛyɛ opportunity adi na mmom wanwene ankɔ kan dikin yɛbɛda yɛhu saa nɔɔma ɔfakɔku ne nyinaa kɔpem sɛ ɛwɔ sɛ yɛ nyina yɛni da hɔ da no na mɛka sɛ mi sɛ yɛkoro prisons na bishop time yɛkoro na yɛkɔsrɛ prison fo no mfaat me suuyɛ na yɛwie na yɛbaba na aberɛnta bi bɔɔ me din ɛwɔ prison hɔ metwaa m'ani na menim no ɛwɔ takora de na bisa no sɛ deɛ na ɔde wo ba ha ɛna ɔse nadamfo bi ɔte obi store na ne yɔnko no kita laptop no so gyi kita me metɔ adeɛ wɔ akyiri aba na ɔto no sɛ ɔkɔwiae nti ɔkɔwiae no yɛpɛ no akye no abo no ɔdwane ɛna ɔbɛto ne yɔnko na ɔde laptop no yɛ dɛn ɛmaa no sima na nkurɔfoɔ no bae ɛnyɛ laptop no ne yɛsɔɔ ne mu kirikiri yɛde ma polisi yɛkorɔ ya no yɛgye no 25 years ɛfihyɛ aduonu num 25 years nti wohwɛ iwiase abra ɛnyɛ nneɛma nyinaa na ɛyɛ because berɛnya nyɛ alɛte nko bɛtumi aka sɛ ababaawa yi mɛtete mu ɔyɛ me busuefoɔ good ɛsɛm a mafa mu nyinaa akyi wasan atwerɛ letter ɛnam wo ho hwɛ duabo a yɛaboro me maame koraa so ɛyɛ nyasɛm nti nka wo sɛ n'ani ba ne ho so sɛ ababaawa yi ɔgyegye me akɔ baabi ɛnyɛ nti ma me ankasa mentum ho fo anaa so sɛ nka letter no po bɛtumi de ɛkɔsusu akyerɛ ne teacher sɛ hwɛ asɛm asi wɔ ɛkura no ase mapompɔ so bɛduru ha hwɛ ababaawa no deɛ ɔde abrɛ me nka teacher no bɛhu ne sɛ because wotie nsɛm wɔka nyinaa agyapadeɛ ɛma school no nti teachers ne mpɛ sɛ wɔmbɛyɛ dɛn wɔmbɛhwere no nti wɔm kɔ asomɔmbo nti sɛ berɛyɛ nya kukudu na ɔyɛ ne teacher adwe ho a anaasɛ wopɔ ne ho kyerɛ no a nti ampadu ka ɔse ɔpani ɔwɔ fie no ebiaa na ɔwɔ werɛm nti sɛ ɔdwene ho yie na ɔsusu ho hyerɛ teacher nka ɔbɛma no adwe sɛ berɛnya woyɛ abɔfra afe ne wahyɛ abrabɔ ase
Sani me nyina twe ho firi ho na daachi bi de ya wo de no wonsa beka yɛhwɛ nurse asɛm ne tia wa nyinaa ne sɛ asɛm to wa nipa ususu ho kyerɛ no ɛso ho hia brenya esusu ho kyerɛ ne yɔnko efo na di nkɔmɔ sɛ asɛm aba yabɔ ho dua nanso meda sei na makoma yɛ me ebia anka ama ne saa enti ufutufoɔ ɛho hia yɛmra emra asɛmi ba yi sese brenya kɔtɔ adwam ɛkwan ya obefa so obenya sika ode bɛkɔ akɔhia baba wɔ no kumase ɛyɛ asɛm foforo ɛkwan ya obefa so obefri school hɔ nso me hu sɛ de me sika abɔ pusa ɛsan sɛ sei wanye mo ba ɛho asɛm mai woni sika ɛho asɛm mai wasa adwane afri school ɛho asɛm mai wasa akɔnom joto am ya sa bɛka kyerɛ wo mpanyimfo o brenya apostle ye ni deni yo me dasi go we say ade bi wo ho sometimes no ebeto a etimi to so asem eba ne the way we handle no handle no ya e do ho ne ba ya say abufu eba onipa so awie ne I was what ditum no kan okore say mafom nke no kora no ko kache ne mpanyimfo say dia to me ne ampa de akoba ye nyina no oba no me na me no ni nse o se ya fra no odwane e wa ma ana nadonfo no ayo fra na di se no nadonfo no ne ko ginam ana ono nso enim secret no kai so master amani am dem ho akotum ne e bi kura nkom beboa no sasa o se ano ne kan se ene tam bia asam abeto no ni papa wo benya na susu hu akere no ebetuma ande o program no ama wo makyere kwan a wo be fa so a wo be gye ho ayeden afirim ba we ne na dafo na ntima mo na futupa ananti ni mani dwane ye this wo ka kyere mpanifo no say I am pame ma me bodua mu hu me moba enkatu twai enti enipa bebe e ko ho mu enipa bebe akoto esam akoto maniemu because enipa pa wanya amfa ne ho amono ni papa wanya no anka na samanya den amfa nkyere no ama ne wakoto asemu ene wakoto ohomu ote ne ho bia enye yie obi wa ni pa na okoka ho asem kyere koro no akowosem akoye more than omuade etu how na anka woso no obo ama woso ano wono kra se susu ja gu ono wakofa wasem ono mfa no osusu ja na so obi ama ne enye obi asem obi ama ne enye obi asem ote ho ano wasu wono wakofa wo hawo e di aba eti e wasa wo hwe fie wo firim na wo hwe abraba wo bo obi wo wo fie kurase bia wote no okohwe ne dan a ne dan ne half yekoto ne fene life utu ne fu a wo fa na de na koto esa apostle me eye nwoma na me ade a ne hia me ne se ya me pese ye de tutu ya brabo wo bi tie samri anamontu bi a wotu ye afutu bi a woje ye anamon bi a wantuo sam ye nkran kroma yeti ahehye obi ani adaje entineto da bi a wobonse enoma nkitinkiti bi a obi beka so oh na Charlie na wahwe oba pa no agya man kamene na kame ago diam no akoto ase twu na afi nipa na twe ne ho wonko a ne de wakogina da kam ne de wokɔ ene watana ma small boy we no me no anga enu akɔtwetu epe wakum nipa bia sa to no mana kwanya foforo ne mana ni da ho ya matie for mrem number ne 0302 216561 and 0302216562 minim sa wonim obi e bi ato no watie futu obi ama wakoto amane mu watu anamu bi a ede na kowie esan mu anase wankase bi ato da ene enche na fi yemfa ntutu ye mba cho hwan ni o bojo na benjumi nana mpa cho wo kasa free awutu breku na yentie o nyamu kana o mu papa ya plamba ya da ma ya bayan tukko yantie ya papa ko yantie ya ma ya ko ndi ya kochi ba na ti ye jojan ndi asodi ekunyama na ga bi katulida
mekasa kyɛ me wɔ paase biara wante afei ne nkyiri no owuo na adi paa ntina moka no ɔwo paa kafra yɛmfa ɔfrɛfoɔ foforɔ no afei yɛnkɔ yɛnim hello hello mpakyɛ hwan ni mpakyɛ obi ba jeke ni na aka sɛ frɛ kasa firi akyem tɔprɛman yo yɛntie wɛ yo menua ɛdaayɛ ɛma mpanimfoɔ ka ho asɛm ɛma wɔtie sɛ wɔwate papa ewi akyire no na wasa akɔfa akɔlaa no bio ɛna nɛ wɔda prison 10 years ɛna aban yɛ de ama no ɔmo nti suantie ɛnɛtɛ ɛna yɛda so ɛnɛ wɔda prison ɛne deɛ yɛsua deɛ papapapa yɛda mako yɛnso yɛda wase sɛ wonya adagye na wotie nyame hyɛ hello yɛne pupu nyɛ adwuma hɔ yɛmfa ɔfrɛfoɔfoɔ na agya yɛnsua deɛ yɛntɔnkɔ so ɛnsua deɛ ɛti no na sɛ ɛyɛ adeɛ ɛto nkurɔfoɔ ma me nsa fa ɔfrɛfoɔ bio hello mbakyɛ hɔ ni nyame nipa asomdwe nka ho asomdwe nka ho so ɛdi adeɛ papaapa nyame nhyira mo wonim bibi bɛrima no awofoɔ no anyɛ ade asɔfoɔ no ɔma nhwɛ hɔ nso bɛrima no awofoɔ anyɛ ade korakora sɛ bimpɛdi asa baabi a bɛrima no adu no a wɔkɔ sukuu no college ɛnka tete ɛka college a ɛnyɛ sukuu ketewa o na sɛ nipa no wanyini onim papa ɛnyim bɔne nti ade tiri ɔmantimi amfrɛ bɛrima no ɛne ɔbaa no antena se anka sɛ mahu sɛ anamontoa bi sei na moyɛ de mutu nti ɛkasa kyerɛ mo na mmom ɔwo ɔbaa no ɔbɛrima no ɛkɔ sukuu hwɛ ana ɔkyena woama mɛka sɛ ɔbɛrima no woboa no ma ɔwie sukuu no wagya wasi hɔ ana wo bɛrima no so woayɛ ready sɛ daakye wobɛware wɔba no anaa ɛnkasa fotuo wei nyina atumi kɔɔ so a ɛnka bɛboa nkɔla no mmienu pato wo maame no wopɛ wodie yie ana akamfo nso ka biribi sɛ ɔdɔ ne deɛ ne ho akɔgyim ebia na sukuu no a bɔe ne kɔ no ɔba no aboa bɛrima no yie papapapapapa a bɛrima no mmɔmɔmaneɛ enti akwan bi a ɔbɛfa so a ebia ɔno nso bɛtumi ate ne ka kakra anaasɛ ɔbɛtumi akabi akyerɛ ɔbaa no amana yɛre dɛ no ɔnka nkyerɛ no yo ɔtafrigya yɛna wase ne yɛmfa wo nsia na mekae sɛ ɛnu abena koraa ɛsa frɛ Brenya ka kyerɛ ne sɛ Brenya baabi a wukɔ hɔ toro adɛn na atete me saa nanso Brenya nti ɛne sɛ ho sunsuanso akɔba no yɛmfa ɔfrɛfoɔ bio na afei yɛnkɔ yɛnim number no yɛ 0302 216561 ɛna 0302216562 hello yɛgye so a wɔde hyɛ memamɔno adwuma nso da ase obo sikani asama kasama so sikani ba ko titotro ewa asama yo obo sikani tie blackwaku yeda ma se Kenkan Me de o mama ka wo de mo no so emere bitime asale ki a kampo bi hye no first asusu waso ate na wa ya damfo no afutu ade ba ma no se besi yi se do be ko bone ana be ma kira wo no ijase di pa ko so die fe an ko fa mu ye pa yo obo sikani na wase na Facebook omanfo bi message o de aba Janet ejewa message a wode aba was me hwem live pa we see a friend na Charles ajemai wono so say wo hwe live wode free Parma Italy and wode we eba nana ejekumwa wo so message wo ha emoji na de ba ye we see a friend adoboaten wono de wode hi na ba sanso na Derek Ja Dick Ajari as message a wono so de ba ye was science program awuja ke de lali so de ne de aba and was wode urade ase see ya share no no so atimi anya bia hwe ya monhye ya na hu hia ni ensua de ya monhye ya for frefo bi hello yo bravo mbacha wani o ba ko ni di mu ha we fada ekuapem fada ye che ekuapemfo nyina fada yenti o yo mbrembre na me mo ma ba so na di ma pa mo de bua man konkon dana ba ko no kware inde sia de papa and then our tikra na me nya inse na nka program ne be ba so ba me je de se ni me mo ne sense sia de foforo na da ko no kware ni inda fofa o be o clinic be bia ye hwe ba me papa pa yi how now be kan na ka wo opehene bi na ka wo de tu na ni ma e ye sinsenia wa fefo na wo be kan wa asama kire wa fe ni nti no kware ni yehwe bibi wo eme asema ato brebe takra me waka yede wase fada nyame insha yemfa ofrafo du twato kwa na yemfa bibia emra na wie ye hello
Debi yemfa foforo na fi yenkwenim na yeguso a etwen no wesi efra no John na dia wo no so ede ba yenie wo se akrofrofo adoso nipa bonefo adoso nti ene Ghana yehwe hu yie na fi. Hello, good evening, Adom. Majo mpacho wani Mpacho me. Yo yentie o Instagram. Asema say book story mo bet ya papa espera bina unam room na wansi na bet ye telephone ma dia ye no kasa fifie untie enne me want agati di no se unama na peni kwa bag obaji the big point no if there go ji bag we but you na ebia na yekotu na ipatipo nation se die konfoi na science can chapter na no the brewa obi da prison ennam ahweye ena futu a en sakran no ni ye sowie yo ya na wase so utimi frɛ afrɛfo no yemfansia na afi Samra studio ha apostle wa asaso na dikinma wa ha empanyfo we de bre na bo atia yen na nka yenya ya na ade ba ko na meka ise emra na yewo school no na ye obi mu amam som de omanyini me de me maso madwebo me untimi ntia me teacher ntimi mpoa no abre bia no de opɛ no opɛ so ye enna ne yewo bi mu so omugitu mu so wo ma na omo ye manyini no ene omo ye mobo wo ma omunya adage tie ye no omusua ye no wo mo ne o mapagya nti etoda bia utimi hu colleague bi said no si born home modern wo school any baby your brother na ko share science wo so obi pewa obi pemi te say futuo yi a ye ka ho asemi obi ho how wo pobi akana sama kire no wo pobi amana kire ne kwan bi wo pobi amana boa no na afi watimi etu anamo bi apostle hin obi hu yo o pese ohumi a me wo chantan allergy chantan alaji se me hye obo na no na ma ntimi ama enti na me hye bo na mum ubetimi so yo man sabi area ho ofa ka be si la pass as me call allergy ana chantan ofi ensomba oso be si o man 7 taxi ho o se me ba chantan odu chantan so call block factory I minimum high do ha bonus me somebody this gospel power light this is why gospel power light wow asemu to me at the high back I told you from a number no 0243 466 238 0243 466 na yene apostle edusai enkosom yene ni hia gospel power light ministry one any founder digging Minia. Yako. Yako. And when you heard there. Boys, now I am afraid. Some pan with Adom. Now, woman diabetes, ekuma, ever had drink. We are about breast cancer. Cancer, did you want patch or their friend? A war papa soup beer before no benya. Tima catch us a mayor room. We are Bama. Why wouldn't say Yaman Koye? Man Koya animal free now and Kofa Haumba. Dicky Mau from me a problem. Ya one, Yaminti, a be free so. My number will name that 0246 02 70 66 02 Imano no. Ena yene na